Why, baby? I know Pokuar no Mawano. Yet a moon asks several no doing a munya daje na musha ye no so ye da fufu trade and ponyankopon de mai na net de da no e strong kokra esa so trade and ponyankopon na no ma ya adoma yensa aka nana professor Oheneba Boache Ejeya oyo Otumfuo'S Hiahene ene ye ne ba bedi eye Hiahene akonya no ho enkomo na afenso so ya charity foundation any educational fund esanzo wono na ye panyi kese ya wodano na afi eye hill konfa no chenso so ye no edi ho enkomo enkoda dodo sen ena educational fund amo mo scholarship a won akontete mu ena communities dodo sen ena ye charity foundation akontete ahodo ewo ho omudumedi ne sen ena si eko ena yebi hu nyina baby a eye hill konfa no che edwumedi a won di no baby akakopem anase baby edru nyina yebi hu eno ti kan ho na ye manu akwa ne atena se na sese nso so na ye Black Mountain so US abonaba so ye bedi hu nkomo ye ka spinal cord ye de bade na de na ye mani pedua no me ma na kwaba ne atena se ne trinkwa ne ye fa adesua no enfantom so kai se mede ne ye ba kope maame Fauzia Na wabai. Fauzia mi jiwaso bro me da ase na we don't have a really infantrum kaka asani atos spine na yen kasa ho adwuma ya sinyina na ye film na ya bo abasa be komunya ye ka spinal cord na ebi mu ze na we akiri ebi mu ze na we yetum ha eno na we yemfa yo say spine no kasa ni echimo ehemfifi ene ho ntini nyina na say wadwene no eno efiri wadwene mu ba na dro wo kom na ekosi we sisi mu no de ehye kasa da wachi efre no wachi kasa no chimbi shemu ane spinal cord no eno na I say electrical wires eno na ma wotimi kasa timi mu to nsa etimi ye bibia enti sa nipa na say electrical we are wired bruni be say we are wired you say yankopon twiri amponsino si boy no spine no ene cord no echim na shemu free with trimo eba no eno na ma yetimi ye niam epese ye nyina enti say ho kape na wabubu na so obi a paralyzed onya accident na o spinal cord which him no ho ati baby say eba esi wo kwan a wontimi ye bibia afiri wo kon esi wo mfimfin a wontimi ye bibia afiri hekro esi efom so a na chesa wo nan enti saa na spine no na echimu a ehye wo chika se no mo no wo chika se na bo no ho ban ene na ayete se case a ehyemu enti echika se no so anu so time etichima kire se e cascolius se ya achacha se mo frembo ho aye nyina na ye echia eno wa mama nyina nye bibifo ne abrofo ne nye mama nyina se wuyi nipa be wo ha mu miensa de saa ya de e wo mo so na eba saa na se mo chi no kasa no echia pia na spine na ehye mfimfin no echim na nso ho atichima enti ma bubu na echia pi so a se eduro wo mfimfin ase no ana achi wahrawa ne wakuma enti me ma home nso ye den ma enti nipa ni pi wa ye wo saa achacha problem no so omo anhwe anka ho asema anyi a wo ntimi nyini pi ti wo hu mpanimfo pi a ye wa achacha mo ho panimu bi a wa achacha na ne tiri na ye ni ya na ye nkwada se bi se wosi so a ma mom ne ta ye wo mo na ene ya de bi ti se tuberculosis nso sei alonso infection bi a enso timi ha wo chika se no basa no chika se ne ye mbre na ebu a eno so timi ma wo chia na se utira ye ya na nso akoka wa hra wo spinal cord na se chim no na nso am wotimi ebubu enti spine ho adwuma de eden patch se so bi a chachakura na se be wo try se wo tine no wo de na de ne mfidie hyehyemu no watine no we are as engineering eno why nye careful when you akura timi ebubu na wantimi kura ansori ananti enti we adesua ekwa akiri ye pa na benfie du na mesua sa adwumadi kwa America ya mincha de mekoye professor of orthopedics ewo America ya resabia friend of hospital for special surgery
no yaresa bia se edi mu pa wa America anywhere si nyina enti me ni pa tuntuma me di kan koye professor wo ho me kire sa spine surgery me kire nipa be a hansia de metimi atete wo mu wiase ama ma nyina tutu akwan me tutu akwan akoma bi bebre akwa kire sa edwumadi na wo ye hia hina na wo hu hia ma Otumfuo wo so say hia ma amansi nyina wo hu hia ma Ghana fo ya asanteman enti America fo so na hu hia wo mo enti minzu ko ye adwuma kakra enti edi be mfi aduo na me yese ne mesa machi ma ba be hwese ne ha sensutie ene ma meti Focus Foundation ye boabo sika no fra America e ba be see hospital on kran sei matete nkola ni pia ye yese adwuma na me ye na metime yi minsa afiri ho o mo hwese adwumadi ne so enti na adwumadi e koye America ama abaso body e ba ye no na saa na kire na afi nso Scoliosis Research Society ne yeku a ewiase nyina doctors a omo yesa operation ameka ho asem omo aka ho abomu yatiku a ches omo ekire se ne si ya operation ya fa so sa ye nhwehwemu enema wo se ya edibesi ya de na no ana edibe bibisa enti eno yeku a edimu pa eno so mene bibini a medi tosu mienu a mekoye president 2009 enti na yeka Black History Month bosome a America afo yesi wo se ye de bobo before yakwa America akobobra etimedi dwumedi a ede mfaso ama oman no eni wiase man nyina enti we sha say 1926 ena bibini bi oye okan bakosem me frɛ no Carter Woodson oye say yemfa sa February enkai na nanom no mo atiase ya yensenkyerɛ ne ya bibi aboa bibifo yaboa Ghana yaboa America man na February omo fa no sa bosumi tosumi no bosumi a enipa mienu a omo di mu pa ye wo omo sa bosumi Abraham Lincoln ode fa hudie ma bibifo wa America ene Frederick Douglass no so ye bibini sebe no ya akwa obenya fa hudie ye wo omo sa bosumi mienu Abraham Lincoln February 12, Frederick Douglass February 14. Into you see 1926 and Kenya no Negro History Week. Na actually na ebeye the whole month. Sabu so mean so na just America for ye dey kai before ya ba abebo bra aye niema efata wo ma ye twam no wo ye tiase enyina. Nti na sa na chire. And I said, "Nedi, I call lecture room prepared." And no me is I chat to somebody. Wotimi ye man so we hu ntem de a sa kura ni nyini pia odu dum yensa bo okura ye bo no na ewo ho eno sa no wontimi nya ne prekope kire se we sa operation no a na enyini edade kase no enyini bio enti so wotimi twa ma onu akuro nyina eno beboa enti wo mo aye nyini na ye mo sa operation de bibi hye wo mo a ete se ye tiri wo mo bosu mimisia bia na atiri wo mo nkakra kopim se obedi be du fie du miensa du nan du nwotwe na wa operation ne prekope ye ne nkrofo pi ne akokofo bi free Ethiopia so aye adwuma make us Ethiopia form wa chacha hu pa wa hu na ye mo ahyew be nipa ba pem de ye mo operations free Ethiopia ba na Ghana for so bebrebe make us nipa be pem miensa de wo hospital ha hia sa operation so sikasemunti enti menka say ni nyina so de kire se na de akura ne fidie de adwuma no ne boarding pin so wokra so on facility ne bekra enti ma ne ye den man say betimi aye obia sa operation no enti ya na ye gba for ye nkakra ye fundraising na since September me kwa America ko ye fundraising ma sa ku Focus Foundation say benya kakra de abeboa esi titru mo fra omo woni ehia operations so ma wofo entimi enti emoa hospital we hia moa ban no moa epi se de nka ebeba se NHIS e ka ho asemi enkon skutua entua enuru bia wo ko hospital kra se be ye cash and carry enti se operation a obetua ebia $15,000 abrochian ke be $100,000 but I had nam juma edie ne
and she and me asma bomodena to kwan akọ China akọ yes mfidie ni bia e dey yes operation say be for a born beba form and so it's still bi wom kakra kire say $15,000 ni papi ni betimi etua enti ehia moa hospital was dey be pagya na etim dey aboa mofra titiri wo mo hia moa mpanimfo dey amopabosia na nkola ne dey na edin sa na tie enya moa kakra nso president Kofo no e president oboa yen na efiri ho ne dey moa pi emfiri aban bi ahomai and the reason one of the bus every year can you not one or two so when ba wadam to say you free a doctor you see to say a Hiahene serious and severe nyado akonyo madam ye kan o hene ba Hiahene e dey na ye ni duma potia wodi e de boa e yesikega ene ne papa konya kese yo fozia o hene ba Hiahene say na me kan no Otumfuo ba ne hu hia no yes say me hwe hiafo so na emo Otumfuo ba ne hu hia no na we akonwa akomfanochi ball ma say de ne o say tutu boy emra konfanochi ni o say omo boy ho ene doma akokun na mfiti ase na oti akenta ba be ne doma kusi akon apam na firi bantuma mo akotena suntre so na efiri ho nso bri ebo anso be kon be to asa antokwa no so ya me anja sebi wo hwere ne nkwa no Otumfuo'S tutubo achempem hene o man apem achem apem so on fam no ho ban enti o chempem hene ene sa bempanin o se tutubo achempem hene ema no na ninu akuma ne sa benkuma ene Hiahene enti sa benkuma na Otumfuo ena se tutu o kodoma akon no sa mra o mkotena suntress no ena konfarachi yen se Otumfuo fa ne ba ne hu hia no opena sempa ama no won fa ne dwumedie bi eyesononko se bia obedi nkunim wo sa akon no mu enti omo ekono ye nam kon mo no ye ko sa akon no na konfarachi yi nkonya ene wo twi ni passe free wiem enti ni passe no wo sane no de to Hiahene kom enti na ni din be ye okra domse edom ese edom se edom wo me nom kwakoko enti wo ye ne se sa abofre ya me de sa dom si atuno kom ya ne hu hia Otumfuo odi kun na nim kunim beba na firi ho kro no nso enkuni ekun bia Otumfuo asante hene beko obedi nkunim bia no wa obedi sun kunim no etwa oti etutu se ne ya sane de ato Hiahene kom enti amukọ doma akon no doma akusi omudi ne sun kunim ayeyi ni fra yetwa ne ti no etutu ne se esane de to Hiahene kom enti efiri ho no Hiahene be ye nipa Otumfuo bona baso pa kire se o di o hene o ka o hene ho na ye ekọ ekon na ye ekọ be bia nkunimdie beba na Otumfuo pokuare nso baaye no Hiahene ya no sa sma no oni akwaboa ne nyire hene ne nkawe se enkopam abrimoro sefia yowi ohina obesi kumase obesi Otumfuo pokuare chi na Otumfuo pokuare ko achimkon obesi kumase ebe fa adihie ni bikoye eye niema basa atam na ankobia ko ne ye moy ti na obi ani kumase nti Otumfuo pokuare ti ye no ma osma ne ba Hiahene ohine ba Hiahene sa benkuma eni akwaboa ne nyire hene ne nkawe se yen toa abrimo nti omo epam no atoa no akuchie no wo Bia River ho na yeja ne kwan Otumfuo pokuare ba obeto asa kono so yidi sahwefo no so ena ma Otumfuo pokuare se o me maya ade nti ese ambo omo abaso ma Hiahene ne akwaboa ne nyire hene ene nkawe ahafo ho nyina na hoda hokwaye echema wo mo enti Hiahene nsa si free man kranso kunsu yo so hwi ba akwa Bia River hona mensa se wa che se be medi wo mo so ena akwaboa wo soro na nkawe penini nyire hene enso wo fom enti Hiahene de ne hu hia Otumfuo pa se mesum sikadwa se me kame me papa ho na yakoba bia nkunimdie de beba neza konya na bosse ne nyina eye nkunim baby efe bia reading nkunim santima de ya de no nkunim nko na odama ngro se e na ehye wasema omu yoduma de kosom eye o papa
enkuro titiri ni de be dunsia na wo mo aso nkuro hyehyɛ mo asenti e bro wa ha ba bro wa ha me ahenkuro ene kunsu enti butentia ho na ayede hye ne wo enti butentia kunsu ma ban yo so hwi ba sienchim na yakokura me na krasa ben domse sabin kuma honde yakokra no yakokra kra ne kra enti sienchim sana yakọ kukum say I abon mine say what Hiahene asase so empasa so abon Hiahene what Hiahene asase so ekwa kusi poma krum enyina ho nyina me nkrofo na wo ho no nti nkro no do no mesua Desri forest Tintin forest Subin forest ho nyina Hiahene ensase ene nkro enyina susu hiamankwa bebrebe nti obaya setira enfo no be dunsia de o ha sei titirufo no titirafo no na emunnan ena eso etwimpompo nsuo so eso akira santehene eno ye mankranso hwiba ena sienchiem ena pomakrum enti nan yi de ena mabakosam nti omo so twimpompo nsuo eso akira asantehene omo so akira no ye mankranso beti ne nso ye mu a oba asata so akira me ne asako so akira man so akira Otumfuo enti Hiahene nkuro ne nsase no eso yie se ya ntokwa ni ho ide na adane na bebia wo bia nkunim de ba na enze charity foundation oba ye na eyo papa edane edema wo oba ye charity foundation ene educational fund charity foundation mfie aduonu ennie dwuma be ne simo ni support ya charity foundation Otumfuo charity foundation ADD aboa Ghana de hyenyina yo fozia ye kase nkunim dia nyentokwanko na didi nkunim na emom ntwerɛtwerɛ adesua nyansa ne nyina ka ho sɛ kase mpuntuo ebeba o man mu a ne nyina ya adesua ebitimi aboa nkyirima no mtumetimi aba ba ese de ese be yenso ya ye bie se me kase makoye doctor odimu doctor Penia ne nyina nkunim die na ebia ye di yade so nkunim ana ye di ohia so nkunim enti ye boa ho ade mpuntu aba nkunim die ne nyina ebia no nye ntokwanko a no Otumfuo se tutu abibi obefra benwa mfie aduonunum na niso ade ho ne se obema adesua aye atintim because any crew bia na o maybe afapim say adesua bitimi ama mofra na timi akoyenim ya be ni pakese bitimi abuman edi mpuntuo ne nkoso eni asumdwe enso aba into o share with education fund na obudebo amofra bebre make us say nipa be 25,000 say empim eduonu enum de o manya scholarship edi akọ high school and secondary school na say free SHS ebaye ena ye de ani ahwe omom ko university so make us kra enura kra me sign krata say university students be 20 aduonu ya mom scholarship mo de ko medicine pharmacy law engineering okay university ne other universities so na any Kumasi technical university so scholarships and nursing schools and so enti adesua ne de it's in the parent nipa ni pi enya ho mfaso ebia be ye mpanimfo e wo memu a ye boa amamuo no so aye wo so na afi nso kura nti a free education fund no ene wo de apomuden so ka ho na se wa ampim charity foundation so bae eno amu na Otumfuo charity foundation let us say yakọ nyina na esesa nti say de aye na ba ko ya kani nyina abum ama aye no Otumfuo say to the second foundation nti adesua apomuden ensuo ahonidie amamre ne amane ne nyina hyase enti ye bibia ne nyina foundation ba ko ya na ehwa apomuden a se enkurase ayaresa bia pi eni ambulance eni na num hoye komo motorbikes bedu so mbetim dia achimechima dia fefa akohwe nkrofo wo fie enche bia na menshia hospital so yesiesi ho yesi bia ka ho for maternity ward yakopon ya aduma bosumi ya ede enimu ya ebekwa akobie
na no so ama maternity awofo ne pemfo na yeba no onso nya baby atina ada kire se hospital hwe se ne menshia hospital ne tie no a pemfo baby omuda na nurse nti esibi aka ho ene konfanochi ahusisi programmer enche bia Otumfuo kokko kan ho asem ko pa ho ntuma eno so yesiesi a ye so a ebitimi ye hwese ebitimi akora sika $10 million na dia yes ahusisi na asese akonanim a aboso ne dia yasese ne nyina a eye kama a ensuo to a enwiri bio a ye nipa ne bi firi soro kofom a ye soro wi a na de wo fom no so kosoro na ye ne ma kakra nti eno so ye wo ho a ye yesa apomdi dwumadi ho na ye ka de sua na kura so ho a se bibia koye internet computer and fidi dwuma ne menyina de say ye moyetri mon ka sempio bibia o computer so enti ye ne agro ecom fo so aye nkita ho aye adamfo a ye de car ne vans eko mea ye ko kire mofro mo enkurase ne se ne esi ye computer ho adwuma se esi sua computer adwuma se be omo so omo enyin na ebe ko school no ombo hu se o yetimi de computer yesei eno ho adesua so afi na aba so abibi efre no artificial intelligence no so ye ne Newmont Foundation and so aye enhyehyɛ a omaboan a yesi computer labs and so ewo santimane ahafuman enyina mu a bosumi a yebesimu yekobie mienu ewo yo so ene kona and near computer labs and so na adesua ya so ya boa teacher for bebre ya teachers awards sebe ya omo wo mia echiri a sebe teacher for npese yetina ho je say Hausa ahwasitena na edin omina Otumfuo afre omo abo amabaso a be teacher for ba hensia de ya mo sa abaso boyi emre a etwemu yi a igusu a ebeye ye sounds wo reading program be a friend no reading challenge and also mofra wo junior high no so ye momo ye court district ni nyina momo si akan na wo mo betimi akan twi kasa akenkan ene brofo abra ewo nwoma ye hunu bida and also ye ya na yinipa benum aye di kind of maba menhia no ma besi akan and also the bomb mofra ne baso na say ya na wotwe ya na spelling bee foundation so ye no omo aye nkita ho a abofra ba ko a ye so ye di na chi eso na semo ko nkran kosi akan ono nso wodi kan a ye de ne kwa America no akwa kosi akan ne chesa ye wiase nyina kola ye spelling bee no e kosia ho na esi akan enti onso ye bona ba so a ya so na sina ye di kakra eta na chi no nso akwa America no nso akwa di se adwuma no enti Otumfuo ade aba be ye se fa education de kan ye nya enwie da bebrebe ya tunsuo ya to boreholes ya ne SG Bank ene World Vision enyina nkita ho ne de bebre se kura de ne kura kwa kwesi Northern Region ya ne USAID ene Opportunity International kire se okọ hono mo a baby we fair no low fee schools my friend bo ha you 60 cedis a term and so cry them all mabofo enti USAID so o masine ebo o mtie no madi nkita ho ye hwe kwa betimi afa so na foundation no betimi aka abomu na ya boa wo mo se be ya extreme schools na enko akira o mu hia ahoboa no etimi aboa wo mo ene teacher for so o mo ha o mu hia nimdie kese a betimi di akire dimidi akire de akire ade pa no so omo so se bebo om so monya training a ehia a betimi di akire de enti dwumade ne de edoso we brain na Otumfuo na edana se ne yansa ene ne so ade hu odi aboa na asanteman ko na em Ghana man nyina edi bia kwa aburuchira me akosu ade a yeba enti bibi man nyina ne wiase man nyina enim dwumade a wodi enti Otumfuo jan de dana se so be mana ahoden ne nkwatintin na de wa shase no wasade ato so krasensi na ohene ba wada ma mehwe eye foundation no adika atete enkwada omo ko secondary school 2005
na free education my na a foundation e hwedru secondary school and I said do on buy ya de secondary school they say do want to also call a tertiary ni nyina na titru pa na secondary school for that one the 2 school fees no na secondary school for pa na eboa wo the free teachers ne buy na ya dane ye ho e call more tertiary and so university kwa no so no be na say free be STEM science technology engineering mathematics say infini djuma ne ma abode ho adwuma ne na say another program be kra and so e dey boa e pese esua ensa no djuma pese ye fitafo ye esua si ne sutua ye tractor and heavy equipment your program be the boy and my own person yes this age mama and your Lady Julia's mentorship program and also tune for who can name Lady Julia I'll say to also a FBI boa a school for my one ano na a moment chile kakra a friend penny for my a man penny for a bobra non so about 2 mofo or makasa chile or more send si boy home Bob Brian na unko fa some mama ton so wetimi ahwe so di huni abobra pa wetimi ahwe ama adesua no aboa ahia won wetimi awie abaabe ni petitiru nti eno so e wo hono musa na wadama we no so no eye programs ahodo amo run the schools no ene ya na eye bebia sebio so sebio nyado wasante hene sebe nkonya tuntum duru anase woye japenti wotre edeko eye Ghana fa na nyina Otumfuo'S adwuma idea odi na etre fa Ghana nyina se na sen kura ya kwako dia so akobo form e wo sehwiwe oso yesi girls dormitory no be 13 million cities it say this is our dormitory na mo enti ne dwumade ne de nya santemanko etre ko ba bia abofre American asem say spelling bee free eastern region ena ye boano ama wako akwadis akwakusi akan e wa America enti se obetina kumase na ofiri esremu ana volta na bebia se obo homode na ohia mo ana ye bo a ye hu ye hwe bebia ofiri ba ye bo a obia enti na ababisu se eya na nanu mota aka se asanten kan no de nya ne se obedi hu ni obeka ho nko ade ayajew ye de eje awo I could there be 24th April. Otumfuo'S Bodja kese pa ama ahoho asebi abetina santimemu a yabechichiri o mom so abeboa ya no abechichiri se zongo hene fantine angona ne Bodja kese pa de ama wo mo eno so ka afasha yebedi ho 24th April ewo Jabrem yo eno so yesa eba besomsa no hene wadama eye Ira itu kan call Memphis and Trinidad and Montenegro na nyina wo ka ho bi scholarship ohene ekodi ho nkoma homa national scholarship scheme etu ho na mo mo de ho nsembae wadama fa ewure mu kakra yo emdansi fosia and also so Otumfuo'S o ko ba bia yese o kwa akogire ni nko anase o kwa akochi ache na emom o konso a danani so se o de bibi bebe fie see a course Suriname say minimum could be and also say a scholarship program be ye di hu djuma de Suriname for beba tech no so ba bi sua de kakra this asantofo ye nchi mani bi wo hono na ye call Memphis and so and the University of Memphis so Otumfuo'S no mo din kita ho so ma scholarship a friend no the King's scholarship and the King's scholarship no and e be edu de my nipa du enfie num just nipa aduonum na afi na ye nhyehyeye me scholarship secretariat NK University this enkita ho no na no ye PhD level je say omo mosu apon yakọ enimpa ye be doctorate no research ne others enti eno so ye ya ho boaboa afi ye de nipa be du ebekọ University of Memphis no so akọ akosua de e wo ho omo so King's scholarship ya University of Memphis e de amaye enam Otumfuo'S ana mo otu ye ne dwumedi okodi in Memphis ene asida so de ma no ye ko Trinidad enso sa na no de yen de akiri sei na ho nso o mo se oil and gas de o mu di mo pa nti am yise no so bi be free mo aba ena wo ken so ye nche bia na ye call St Andrews ho nso
yama K University Suapong Penny no Vice Chancellor oni St Andrews for so ebekasa then also nkoma Otumfuo ni St Andrews for di say ye be nkambo mu na yetimia asesa ye ho na yetimia bibi say exchange programs scholarship o say adisua so say eba international internet any information technology ombo ye ho ade papa omo di kan bebre ewo nyema pio adesua mu ewo abrochi memo ento on so ye no omo ye nkita ho ayen so programs be free mu abeboa omo Ghana so nja say baby ohene be ko bia no wo de ade pa de bre o my Ghana enya asante nko na so oyi nshira pa wa ba ma Ghana ni mo na ma asante man so aba Ghana me say we share na say ya say a goodie segment one versus akwa abrochire bi esan aba say ni nyina ye nkita ho a Otumfuo ne King Charles edie wa betoa ne na mu dwumedi o mo sha ase free Prempeh the first ne Prempeh the second ne opokuware o mu nyina ndi so ade ho ne say goodie segment one versus akwa ne nyina besan aba Otumfuo bai on so de ne yesuso pa na nsen okọ abrochire kota King Charles ye bona ba se de ne se hene no no so mo kan ho asem a British Museums agi atum se om se de sa na meni bibeba de nso ye nya bi ahwe no so Otumfuo kan ho asem na nsen a ye kuntunkuri dwabo America for de om de bai no de ba betena no so ye de tu dwa no so British Museum for nso de nso no so eba me ne nyina ye dwumedi a wodie okwa abro okwa ofiri Ghana okwa odisi na ne so se odi bibi beba fie nti no ye ade a oye ma fata pa wada ma yenhwe charity foundation na no ye ko bebe hu se foundation aba won wo hwe sebi won mo kru nketo mo se dental clinic no no dental clinic no ana foundation anano mo wo honom na to nsa de free foundation mo mkoye dental clinic ananse ekohwe mapomuden mu ananse mo wo yia program wo honom a mo de hyehye hu se ye bekọ ha ye bekọ nse sa na ya na eti ananse ye to nsa na de free yo sa pomuden adwuma no se esen ho adwuma de ya na ntan ha ye pi je se sebi o nipa wo honom a ye yare a ye nkwa yare sabia onu akro te hon mo ase wo anya kaka na ne sintutu na won konkohwe ne se enso nka ahwe nso anka bosumi nsia bi anka oso kom ye hwe wo sema wo etwitwi ne ye hwe ne make sure say bibia emfata enti smile operation smile ene no wo ma ye partnership ene wo ma ye ndamfo ya ye nkita ho a mo boa yen de kakra brain bosumi miensa ne nsia bia no Dr. Mark no wo kumasi ya sei on the down when ye foundation mo friend bi yeko mia na yeko ye free dental check-up enti ene ye basa no a ye se bia yeko school ana yeko akura bia se ana ba bisa omo ehhehye omo nema ye free obia so obia mehwe ne se for free enti wa wo kaka ne etu ama wa wo hia bibisa fasa wo se hia se etwitwa na omo so no ma ya ama enti eno ye program ekoso de bia no smile ene boa yen eno ya another partnership anasa adam fudi ye ne sa smile program no so forever esen so apomden enti na say ye hwa smile wo ho sanitation so honom sanitation no ya na eno no mo ye den sanitation ni de na se mekan na say ya na teacher no ensuo ho tie ena ya ye say ye boreholes no me ade sa ena ya ye ye ahondie bi say aprapra na bibia sa teacher bia tenipa ne nyansuo no mo nyansu pa no ma no nya hoden international sanitation ni yensu a motutu boreholes de ma nkura boreholes ne bi ni ho ena esen ade no so so hwede ma omo ena won so so a omo yade no so so mo de the vans ne kwa out ayi kwa check omo nyina so ka ho ansa na masa de mobile
you know so they at all mom makwa kusua mobile learning no mobile learning so at all so for computer learning and information technology na ekuafo no so ye kom se kirechire o made se agroecom so motokoko enti ekuafo na ye ko o nkuro no so ye boabo o ma no ekire o se na esi ekuapa se be o menya o mokua o ye no ho mfaso enti no so ka program aye ye ho se ko kirechire nkola na de a na ya sanso afre ekuafo no ni atonsa ni akire o se na esi ekuapa se be o so kua no me no so ahun be ba mfaso yie na enwumre na o mayisini se ohini bedi ade ohini bodwa okọ baabi na ye kirekire wo se o muso be hu se ohini ko ha na ohini ye se ana sei eti ni nyina ya adesua na ebia ai de ko miamia there's our charity foundation in Krabata na ebrudu bebrebe ne Krabata ne brudu nso din mi onu pe na ya na yete e wo ne Krabata pin no ohini wada ma se obi pese ebia wonim za ye wonchichemu sei sese no hu se ye wonchichemu kra ye ko bedu na se owo pepa se opese utu anamo na se bi so nse bi nyado obeboa ne wura akonya wo hosa ene yo ho chese your website ene your office nso wo cocoa board ewa Kumasi ye say nso e bi office ba ko ANC mall ewo nkran enti so bi apeso obo a your website no your baby or how betimi akode wo mo akọ account number na bibia wo betimi so aba foundation office ewo cocoa board ewo Kumasi ya adum and so nipa pio hon ma so be kire wo kwa betimi afa so edi aboa na enche bia so se nya akonya ye be sa bodwa na ye pese se ye bibi se endowment fund se de bia wo sire sika saa edu ba bia na scan saa na afi na wonya bio enti wo endowment fund de a ne da ba bia ne hunsi ho no kura betimi ama wo de adwumadie bebrebe enti enche bia de betu dwa se pese ye endowment fund a ebeso yemu na aye fapem a hunsi ho ne mfaso beba no ebetimi di se adwumadie nkakra ye se meka se ni bo mofra be wo ha a wo mo scholarship akọ university so we share application no so a ya hihye ni nyina pi hia sa amoa no enti eno so nipa pi betimi aboa yen sa scholarship program mi obo ha 5,000 cedis a whole year 10,000 cedis a whole year ni nyina agina de sua a okwa akosua no wo sua pon the scholarship program mi de eno de ebeboa bebrebe so obi apeso obo a foundation office wo ho your website wo ho am betimi ahwe so ana atimi ede aboa so wo kwano wo nya wo bia so a oni be hia hene ma hemfie wo de chem so ye ben se wan yakon high school uba ha so a yo mo akwankyira betimi so afa so e de aboa yen ana asem so me volunteer to so hu me amedo beba o hene wada ma me nhwe he konfa no che o me hu sese boso ne de moye hu adwuma nyina awie ana no ye hwe bi kwa na wa sha ase moye eye esro hu adwuma $10 million and betimi awie se adwuma nyina contribution na say amount from wo mode pa na it is say e ba no se de esese ba no ba na be hia bebre nso kire se ye sha se nipa ba apem de omo amabi say be 100 cedis 200 cedis obukura 1 cedi o hene ka se obi amboa afi boboa bia atime ma 200 cedis kura betimi aye they say ye nhihya betimi dia kan afi boboa a wo Kumasi mantem etimi akoba bia akogigi kakra ebinu nso ama bebre say just pond ne jo shop no ama scanne kese a betimi so api say $10 million say o mo ya hye boss e beboa de ya ben be $3 million aye mo be $1 million de ensaka aye de ahye say adwumedie na say enti ye ne kakra ye de sound so gina so e bodawro say ehia moa enti wo mo beti enka no so o mo moa ye say okọ hi konfa no chi website ya bohunu account number na ye di fresh obi amra emeboa ye na ye ntimi fanka de yenya no ho ne ntimi emfa enwie say adwumedie no it is $10 million no be duru be boni be ka 38%. Say uyi wo ha enya mo aduasa nwotwe yen toboa enti
omo ya shebo no igina omo so a omo disika no so eba anka kra betimi aye na ehia se betimi aduru sa 10 million no se ye ne se de mfie mienu na edi se adwuman etimi gidi se afi beso de na sky ye hwe na yensa aka ne nyina na wadama wo kan no na se efa to so mienu aye yewura kasa mo ka se fibibua bia ehwe na mo ngi fibibua eno na mo hwe atoto ne ma ansana mo de entobu ana se de sese obi atwia no fibibua bi atwia no mo de ama fibibua bi ana yo gusu aye sa anhyehyɛ no say ubepe fibibua na wo behia bibi te say census report ana data it is adwumade ne edi na say dawro na ye bond de yen say obi amoa obi amoa nti na mkan say nipa ba apem de o mo atubotom amakakra nti yen nipa apem bi o ka ho a mi say bekoye nim enya fibibua no nso a no betimi am yen hyehyɛ betimi ka say bia o 1 block 6 or me do 200 cities aba ana me 84 or me do 200 cities aba design hyehyɛ no na say ye na akwankyerɛ enye nhyeso na me gidi say ehwe botae esi Otumfuo enimo ne dwumedi o si di no konfo anochi say wa wo hwɛ send hospital no atete no a wa be Kenya ho amwatimi amwasori aye say o meboa nti nyina ye mwa konfo anochi kese ye ken nyina ye fichire ne sie na aseye ya mempa nwo se bibitu esese ya na akọ mfichire hospital na mu ye din a ehwa na do ba ko na sa emfie aduonu numu a otwede ampo nyankopon nananom edekro bebe fi asante kotoko hene che asantaman a meka se Ghana no niema waye ene nani so ade hu na nyina na eye Ghana yiye de ne Ghana nkanko enko to hu na mo no kure say Otumfuo say to abibi oba betina banwa so ya ye ka say o ya asumdwe hene wakọ siesie nsem a ekọ so oda bon ni nyina enu de ehia de wasanso aba be siesie nsem a na eda hemfie a na edin ensasesem enkonwasem ni nyina otimi siesie ni nyina ma ene asumdwe aba asanteman mu na nanom pi kura firi bron a ye ba besom enti ne som ne de ene dwumedi wa ba be de ende nyansa fo dwumedi na wa ba be de enti ne ma frɛ no King Solomon enti yenyina ye mompa ese Otumfuo eja be tunu nkom wa mana hoden enkwatenten ni ahoden a obetimi de atoa so dwumedi a wa hya ase no so enti saa dwumedi wa ba be de de enye se ai sansesem ne bi antokwa wa ba be siesie na emom empuntuo ene nkoso dwumedi enso ka ho pi eno enso hia pa nam charity foundations so yetimi ede aboa no yetimi ede sa adwumedi ama na nisu ade ho na ode hya ase no abam bebrebe na megidi se ebekoso anso abam ama enkoso ene asumdwe ene apomden ene entoboase ene mpuntuo aba asanteman ene Ghana ene abebeman amen wedo oyen wadama kuntunkuri ya wada ohene de na no de sem tudwa no wo kire wo ka abakosem a efa eye enhyehye a sebie so sebie nya da UGCC mpanyufo ne wasante hene be san ya ansana eye on asante jatu mode won akwakodon eye Gold Coast amma eye independence aba no e ka me se amanyofo no ebu omani aguso a na kesese nkomo ye ahwesofo edema nananom a ensese adane no eno ho nsem kakra ne ho adesua kakra esan se ya dane asem no se de ohene kan na sa asem no nsem dwofo ne ntia zinti no asem na adane fosia se ne ohene kan no na nka ye wa kwanya se nka asante ye bede ho na nka ye kingdom se ne o kan ne se kosibro ni e ma kwan se nka ye pa kan ye bede ho na e se ingresi ahene ne ohema ema ye se bi beka abom beka omo e beka ho abom na NLM any Northern People's Party aka aboma ba be United Party na ya kwa akosia kan ne nyina anya fa hudi ne abaye oman ba ko enti ane na ma Ghana ma e bae na ye nya akusa akonya no enso ya anfa sa akonya no so na nke fa so a ke bia nke ne nka asante ya asronko
enso ne nyina nso Nyankopɔn na ahyehye na Otumfuo nso kyerɛ sɛ sa asantini amammuo mu a oye bibia enyeye kyerɛ sɛ yehu hia pa na sɛ wohwɛ a mramanfo no pi sa asantini empe asɛm o sɛnsɛdeɛ ni o Otumfuo de wɔ sɛ asomdwie no wɔpɛ yɛn nyina yɛntena asomdwie mu ne yɛnka mom ne yɛnyɛ koro ne yɛmu mai enti amanyɔfoɔ no yɛmu yɛ man ne yɛn nso yɛnyi ahenie na sɛ yɛka sɛ yɛasante afiri mu a ɛnkɔ akyiri kyerɛ sɛ asante deɛ yɛka ho ɛna magana ɛyɛ baako we don't remember any uncommon panavy and if it was some bay and I would be my enough in so papa nimfia do no ma fidi dana it's in quan some ben in crunches and ben over with the word man well the Americans are about consem de here say a black history man about consem me akra ma bra boy about consem asante sem ma ye kan nyina say Hiahene nyina about consem ni nyina so be wi na adesua enti nkyirima no ene ye mmomodena say ye besua abakosem aba se fa Ghana man asante man ene bibia ye bia no be hunu se ye wo abakosem na abakosem de se winnimu a ma wotimi ka akiri na ye mmɔ ye homodin so titiro emofra ye ba no because wo ne ba be daachi amamuofo wo ne ba bebu o man enti ebinumu braye ebuo se Otumfuo kan se yenyansa nom ni wi ni ade no eno esaya adwene se bi Nyankopɔn ma ye nyina adwene so de ye nto se de ode beye enehia ene fata obi kura na se bi no ni sika enso no wa adwen enim nyansa na wo fa sa adwen se wo fapem ne wadwesu a etimeboa ma ba be ni patitiro abetin de abe bibi aboa wo man enti enchirima no na meka akire wo mse yemmo brapa yemu brapa yemma eninko adesua ho na enya ensamone a emfata na afi nso mo masika enye wo de pi kire se otobo eye adwuma usua de na wo ye adwuma skan de ebeba bedi akire na afi nso yemmo modena se yebema yebedo yeman odo asantima no ado Ghana man se yenyina ye kwa abrochie na ye kai se wa brochire da ke ma metena sei enti e ya affordable nso enyembre abrabo no nyembre enso ya affordable na na nanom de enkwanto ho eje ye man saa na sei so nso ye mfa ye nkwanto ho na emo de sika beto ho ye de embre beto ho ye de adaje beto ho na yetimi nso e de aboa asantiman ene Ghana man tinchirima na ye moye ho na yenhwe de Otumfuo se to abibi nso wa ba beye se na wasi anya adaje ma na ni akọ na ma hu foundation media wodie de mekeka ye nyina se beya ebeboa asantiman ene Ghana man de nyina yemoni yenko ye na so na yemam yempa aboni na chi se obenya ahoden ene kwantintin ni nyansa bebrebe watimi ede ahwe asantiman ene Ghana man na ye nyina aba beye soronko na asantiman ene Ghana man edim ewo abibi mamu endo hinba yeda se pa yeda se wadama se wodu wani bu eye charity foundation a enkuro dodo sen na makoso fo ntete enkuro de bebrebe because American ya me be wo hakra ene yetimi akoso se ye reading challenge kura be 60 districts se call community reading program be na agro economy enso grow be 50 kura be duonum enti grow de bebrebe ene ye omodoso pa ye ruguso anso a ye ko ebiebie akwan bebre nso ma wo ma yenya nuru wo mo hono nso yo eno hen ba beda se pa no bre no adaje enso woni bre so anya bread amaye bozia that's ene ye ne ohene ba Hiahene eye ohene ba Dr. Boache Ejei ohene Otumfuo Hiahene ene ne ye no ebesua ade efa eye black man to ho ena afenso so eye charity foundation Hill Confanoche ene de esua no edos me de eso nso esua pi ye bae no maye nhira me de so so aye nhira utweda mpo Nyankopon ya adoma ye bese ehia ka se kro be refi asantokotoko hene oye achede po utweda mpo Nyankopon de na ma santemanso edna ba be hia Ghana eni to so afamu de bia na ye ne feboa asantema agina Ghana man so begina kai so be subscribe no acha ma fofo so anya bia hwe edi no eye mahame Fozia